na machechre mo de ebekọ so wayi na se nyina yawo aban asrafo wo yentem yo soja fo wo yentem ani yawo police wo yentem ene sɛ de tie bia mo hwɛ Matilda ene adekasi ato nani onene nyina no mo hwɛ na yie ya se a sɛ de tie bia ene ministers nso ebeba bɛkɛn ho o ma panyini wa ma kura na enye na bedi akyirefo sa nso na producers o hwɛ Miracle Films Mr. Samuel Yameche na kyerɛ ɔno nso ne na pamfo ɛwɔ ha bebree enti ɛnɛ ɛyie wɔ ya se yi ɛbɛyɛ nika awerɛhuo mu anika ana yɛ nyinaa ɛbɛfa no deɛ ɛnɛ nyame ahyɛ no sɛ ɔne yɛn mmra ahengua n'anim ne din ne sɔfo yaw ɔbɛbɔ mpa yɛ ama yɛahyɛ dwumadie no ase obiara mmra apata no ase medɔ mo ase sɔfo yaw wo ne yɛnkɔ awurade anim ɔbɔde awurade nhyira wo ɛne die mɛpɛ sɛ yɛn nyinaa bɛsɔre yɛgyina yɛn nanso yɛde yɛgye ama awurade adeɛ a onyankopɔn yɛ ɛboro adwene ne nteaseɛ so akoa bi a bɔdamni a ɔwɔ kagye tia ne nsuo akyɛ ni anɔpa na ɛretɔ nnipa nyinaa ka sɛ yɛtɔn yɛ nneɛma ne nsuo tɔ se bɔdamni no asɛm wɔbɛka ne sɛ awurade ntie nkwasiafoɔ na ɛyɛ wɔ adwuma deɛ nyame pɛ na wɔyɛ ɛne deɛ mmyɛmɔ mpaeɛ yɛdi mafoɔ yɛde aseda ma wo wasɛm sɛ adeɛ nyinaa mu yɛmfa aseda ma wo ɛsiane sɛ deɛ wopɛ na woyɛ nyame kronkron yɛbɛtumi aba ha na sɛ wo a mabia yɛntumi nkɔ yɛto yɛfrɛ sɛ bra bɛdi hene yɛgya adwumadeɛ nyinaa ba w'anim wɔn ɔnam akyirikyiri ne bɛnkyɛeɛ yɛde odibia ahyɛ wo nsa yɛbɔ mpaeɛ sɛ bra bɛdi hene na sɛ biribi awie paeɛ a yɛde w'aseda a ɛni kabea ma wɔ awurade yɛda w'ase sɛ wato soro mu na wobɛma biribi awie pɛ na sɛ biribi awie nkonimdi a yɛbɛka sɛ wɔ awurade na wayɛ wei ne yɛbusa wo ɛwɔ yɛwurade ɛne yɛagye nkwa Yesu Kristo din mu ne adomfoɔ nyinaa nka yɛ mekɛseɛ paa amen yo ɔsia bɛtena ase ama yɛn dwumadie no ane ɛgu soɔ no yɛwɔ kokofo nnwom korɔ ɛne kokofo sɛ woannwom korɔ ɛne atoa wɔne ɛyɛ dɛ ɔto nnwom nso a ɛyɛ awerɛhoɔ a wofili awerɛhoɔ no kama saa nso na ɛyɛ awerɛkyekyerɛ nso a ɛbɛ w'ani so kama yɛgu so ɛdi dwumadie no abusua mo wɔ apa no ase nyinaa mo a mogyina nkyɛn nyinaa mo mɛtena ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi akyeakyea ne ahyɛ ase abɔ nsaa no ne nɛ awie ne dɔɔso kokofo sɛ wɔ a nnwom bɛɛ na ɛkuro Hello team. Hello try team. Hello team. Hello. Hello team. Hello. I'm on from the I'm on from the last time I want to do. When
ayonko mo pese mo be chia no mpanyimfo atena se mo be tumi ahyase atia na amafoforo nso ba watumi abechia mo nso na amabechia no eye no ahyase yo aba pa Vivian Jo ono nso ene awuraba bia o sebo edema matoda sare enti abrene dom nyina no ahoho bi bana mo pese muhu baabi a mode matoda ahoho no bekwa na mama MC Maswate ye wa afọ abusia ni nyina enye matoda nko a enti abusia mo won kra bi a mo fa mame me de bema matoda asare ana se me de betro edwom ede amamo yo adwa ebusu
ama yɛ ɛnɛ obetumi abɛkyia wotome nkra a yɛbɛma yɛhunu adɔfo a ɛkyia ɔbaa sɛ wa kokofu bia mɛkyerɛ mo maame ɔne ne n'agofo ma ɛto ne mɛkyerɛ mo n'ase ɛnkyɛ bia yɛni akoro
ɛnyɛ dɔfɛ afei nana ɔno ne ankasa ne maame madoɔ nyinaa na hema yɛ asanto adeɛ me maame prɔko pɛ na wo sa lefo a ɛnkasa ntia no fi sɛ mefiri akɛseɛ mu
for no madam amfulu na sefo no amfulu kobijampa oni ewa silvester yebua ana abon sam esabode ne koso madam ana sefo no aya no mama muso na makota so kodi ma yemu baby awo kobijampa eno ewa silvester or UK madam amemu baby awo no ana echiano na bonsu ana echiano no ne nokura asahene ne ne watu no se omra mechia matoda ayi ase ohene yere message sietu Ibrahim nice one ona echia na hima ya santua eno ole nana mampo hima ye manana akwaba yebese mu na mu de moaso afamie kakra Matilda fa waso afamie oni wabusia mitra hai mitra ma nana mampo hima yesi akwala uhu sa hohora woni mpanifo ene didie ne senti na
nananom atutu ataataa a yaba maame ayi yase na mpɔhema se ɔne ne nua enso ebaya ɔmo kuta ɔmo nsɛm 600 yo Wadaroma so say nanane ni nua ejosohima na receipt ni different enunti na mampohima eso obo 300 Ghana cedis na mampohima so 300 Ghana cedis sene nananom esenie yebeje nti ada wo mase nana nyame hira mo omo se ne omo te ayipa so na wo hie eti na ewie mu aye nyina no omo tutu omo nan a omo ba eti sabe omo de akwansre etua so na sede nananom esie no Matilda for aso family afa na me nso me ne me da bichire miwra nana ajiman betutua kunsu hene eya Dr. Ohiri Mercy ese du me da bichire afa na me ne ono so kasa Matilda nana nso tie yipa so pa onu abada from na nso omunye hia no eti na sabre yedi kan aba haseya yesi ye behwe wansa na yakọ na yesu e baaya yekuta yensem 100 million enemremu 10,000 Ghana cedis therefore se gie na fabo abosum na ahoho aba no ahokyereba a wode asomwo mu na nanane ne yere yenso yesieni yes sponsor ya wie ne de akwansre etua so esanse ne eyie no edonso me da wose yo and asefo na mo de akire na makoda na ti ase one ne yere waya de bebre yo busia yo guso etin sabode no mo man sabode ne mra bebre na yehwe na etu eto mfiri so alright then your suffer peace and love ma sinifo sinitafo yetime hete pa no na busia ene ne wato santina madam amoto mo bondari Tina na one eye na busuanso ato santina ohena wabechia no ya oma yema enomo kwaso kakra yo rado go ha na wa me afronting strong Adams. Wow, we have lotto agents, strong Adams. Open lotto and na above church here. And then maybe I have
ana ɛkyia no nana ima ya santoa ɛne nana mampɔyima te fie ɛna wama wɔ mu so a ɔbɛda nana dua ase na ɔne ne di nkuta ho nana no ma ɔkyia nso wowie abusua mɛhwɛ na mɛma wɔ baabi ɛntena wobɛyɛtie nnwom kakra nananom tena ase ama wɔ abusua ebi a wɔwɔ bɛto santere na wabɛkyia ɛyɛ abusua aka bia nana ima ya santoa ma ne mu so Salinko amikura kasamu yana obayima ya santoa mama so ate se Salinko wo so papa eda fom ba ye me papa yi wota ko pankro no abusia mu nyina mo ya madam fofo ayi duru a mo bi jame September 7 pankro no park ne so wa ena Salinko mi ya me papa yi the first time I be so your first time I me papa mi se ma abusia mu nyina aya mo bi jame the former aso and a year of my santua. Because you are when the compra.
Nice one. Betty Salon, one about a year Matilda, the Timano, or by ya or Pepe Baco 1 million, Matt, in his own 12 the Betty, your best. So, many about Matilda, hey, you were high in Tinapane, and net. Yes, Ramo, a jump for Ubi about the anonymity. Abak Mayana, Yapunity for fair, and woman in our crowd by Nato. Sabri, Mamma Fasson. Esramo padai ya kan sisi wo ya ba ko pe o ko bona ya wu sramo madana ba ya pre no ya ya tinya ko ko ya tat